penny as a sheer beam. A catch was a penny, a sheer, a yadisia. You boom compo a share, yen tete a brabo. And never be brain a coswo, and one and dasso a coswo in me, na a bear for this year 20 and mark a trashy. And then or here a joa, Aprebi. And was a share of penny shade with this to be. Me set your share a yaresa, a muscle. Tete no me say a time nim dudu anye bia ye fie mu ye na nanom wo say ye no ane say ade achi a na ye dwin srama na ye di asisu obi ehwie bi no enti ye nim dudu ye nim adunsifo adokita de e beto mu enche ye kra na enne e pesa ye hwe sa ayaresa ye friend no Acupressure tete no bibisa se na Acupressure wo ho ana Fisa wo hwa abrofuduro no a omo yifire biduro Acupressure so yifire hefa eniti ne ye ne Dr. Patrick Amano a oda Abuja clinic no na ebetwetwe ko doc epedi ehye bi ne matifo na ye mo akwa ya ena na embo na me ada wo ma empo mu ye pa ora de wo nyare so ye yare ye didi ne anumi enti no ne tibia no ni ba be yare ta wo e to le bia wo be yare didie ne nom no na tibi yare ebe yes so wa nya hwe ye bia didie ne nom ye sunsan so ye yare doc ye nim tete yare sasa ye bibiduro adensifo akonfo Doctor Baya, hospital Baya, or we you will run every bibiduro Acupressure ya be fire resa na sa e what it na na ye nim yo me da se me fa wa fi di kese so achia ahwefo a wo hwe ye sisi ye em se Acupressure no eye ayare sankra bata e wo ho de more than 500 years ago ye nananu a ye nim wo nkra no e ma ye no na sa ayare sa no na e wo ho dada 500 years ago yes adisua mu no sa de kire ye nananu ma ye no na sa ayare sa no wo ho na ne titiro ye Acupressure ye abibirem ha no ye Africa ha e na emedu ha demo no na ye ayare sa e wo ho dada ye nananu so bra betro so no na eno ana na wo de sa wo ho yare wo bra na one time ayare sa bia sa ne a wo kan wo mo ye dede baba na se na nanom so mo a practice bi wo mo bi asa wo no ho yare sa ya na ye bi se na edin ne ye se ya na se no wo mo ye so wo nim se yare sa kan no nam so na wo afam no de na wo nim se yare sa na kwan no na wo dan na nim die ba na adesua kwa anim no ye kosua ba no na ye hu se na yare sa na ye nananu ye enso na wo nim se eno na ma wo ngabodin e ma wo tuni ni nchesa yo abusia pani ahia afei na ye ba bebe sa yare sa pro na wo kan ho asema tete no wo no ye a ye nim no na eno na meka se ba me fa se da e ma Abuja clinic ya wo na boa eso ye sene e ma ye de pani ahia ni bi abramo Chemi, ye wo mo krato mo asisi ya. Adafo, Abuja clinic aba ama yade nyinara ye sama ne ye. Sa wo ba Abuja clinic ya, enka wo yade, doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no. Na yade bia e ha wo no wakane nyina akyerew. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wa chiri kase no eye wo ya, stroke e ha wo no. Wamra Abuja clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san yade a wo ha bia eni akire. Abuja clinic Yawa Encrying Tema and Kumase. Fred Doctor, I was 024 790 4473 and now 024 916 4977. Abutre Clinic. Yanam Acupressure Quinso Besound Yadi. Abusia ya wa kwa bebi afei dog tete no ade na wo mo ya na ye green say na wo de su mu hu se na ya Acupressure kwan wo de say ade na nso no wo ni mate me dase se ye hwe ni padua ya oduma kuma ye ni padua na so ye ni pa oye ne such a way say
enka woni pansha danyare na wakwaya sabia ko no maduru dia ko ni tibio ene se ye nan ya ye di nante fam ene ye se ya ye di ye de tele so de na o nante fam sa ye nan ni ye sa no eno na na ye ku a e bo ni pedua no ban ema ni pedua no tumi na ho na fi tumi ma ni pedua no nyi nche e kwan a etisa ne se o se ye hwe aboa bi tise na ntwi ye hwe aboa bi tise odwan aponchi no mu sa aboa no a otumfo nyankopon aye empaboa aye original shoe e dia hye wonan sani ebe ya sa empaboa na hye wonan ebe ma wono mo nso yare nti wo ko nwura mu a ye ni hospital mu nwura mu a ebo na yare a wono mo ko ho ena ha no kura no ye wonwan ni mponchini bia ye ni won na tifie e wo bra sa mo no ye na ye mo fi a ye nche da ni hospital a ye de won ko agi se wono mo a ye buodu magu mu a won na ma won ya wodi no eno pe na sa nkofo veterinary fo e kokohwe wo na mo aka nyina ade se o mo da bo fa kunti e no fetini ayare sa be na fi fa kuna chi no so e ye wono mo e ye mboa no aduane a won adwene kira won ne de ma mboa no nti na ma mboa no yare kama veterinary fo no tumi nya da de ko kokohwe wo ye yi won firi mo dia won dia ye ba ko mienu miensa wo ye fie sa mboa no ye ni hospital a ye de won ko mboa so do so sin enipa ye ti asase bi so enso ye hye sisi hospital ba ma wo adentia the same tia na se mmoa ni dinia obo ade nyankopon a kire wo se enye wo aduane na woni ni da enti se obehu se na twi pe aduane dia obetia enwura owe enwura na nso enye enwura nyina na wode na anoka odidi jabi esan se bi wo ho no mo ye mfa ma no se enye na aduane nti wo ye ne dan a na twi ko ni ububugu ne da mu se wodi a ye ne dan ya wo fa na no enti sa moa ya kire onyankopon a kire wo ne wo ni enye wo aduane ene ye nso wode ye aduane amaye na nam nimbia ye ninti no ya wode amaye se ye ni yempe na me kire mu ko no bika se enan ya ye emponchini nwan de de amawo enno ne bo wo ho ban mo wonya ena ye ni pa no so no awu se nkanyankopon pese o ye empaboa edi wura ye nan edi hye ye nan a nka anhwere na ense ya nkonyame be ye no ama ye dada se nyame na be ye mpaboa te se no ye na ntwini aponche edi nyame anya bia hye edi me ye mpaboa na se na be ye ni etene se empaboa ye nan bro mu no onyame de ye ngani ya adwene ya kuma ni ama wo ni padua no mu ma ni padua no ye ni padua odi ni nyina di abesie wo ye nan na se eno di bi asie wo ye nse ne mu enti opesenka ye de ye nan bro mu no nante fam de nante fam na abo ne anwea ne miemia ye nan na se a na eboa ma ni padua na kwae no moja le tumi di mu afurusa ne yiye na emaye ahode papa enti se wahwa ye nananom se ne awoka se tete no na ya se yi wo ho no ye nananom no a ye mu binom ebehu won ni won no so a ye hu won ya na ye te se wonyi nche ne nyina ye se ye nana pese ofiri ha ko kuro bi te se bi akono wo a no kodi ni nkomo e wo ho no no san na kiba sa bre no na afidie bi ani ho si mahemachi eye kan na bi ni ho enti ni ana ye nananom ye ne se odware wie no fa na ntoma no no fura onya kwa no onya e ba bedu etra kuro no a na ne taw no a na e hye ne nan na wa yi ni nyina na de ahye ne moto na ne ntoma no wasaba de egu ne moto na kire se ona mu sa na system sa o ba ko du kono okodu kono a okodi ni nkomo ni nyina na akakaka na wadu kono no akopɛ nsuo bi ahohoro ne nan ase wa hye ne mpaboa no de akodom no owie ne nkomodie ni nyina no asan sandachi na o trakuro no a no asan de ne mpaboa na hye ne motoe o de beba ono so akakaka na wadu kuro no onya nsuo bi a na o de nan ahye gebe bi sa se mpaboa na ye na nan ye ne sa
Maso be na was ntia. O yi wo kwa mu. Rebecca said the way and Bobo and Emily and Eba na saa no a, ne nan no mmuro mu no de we fe no. E mana ho de so. Nti obetumi akokọ no wo na san aba. Oba a oda a obesore no. Na na ho asisi no so ama. Yare bia nche da ni nya saa. Enu nti na mpempi no ye ne saa. Na sa obeti ase yie pa no hwe. Ye nuano mo a sebe wo wadwum haw ti se dam. Obodam ni enhye mpaboa. Enso betuma nante afiri ha konkoko. Odu nkoko no a obehu se eya adwene ne party baabi na asai. E kire se onam kwan no onam kwan finfini. Onam chen se be ya ka bi bobo. Nti adwene kakra wo. Oh, na ne mpaboa onhye bi. Na muro mu ni nam fem saa. Odubedu nkoko akohwehwe ni obedi. Owi a adwene besan atene ne se onzan na jimbra kono. A ni nyina onam fam a yenim abodamfo bi a yesusu nyina no won abodam so no ne wodafo nanso wonnom a se bibibi wo wonsam a woda afidie mu wotika mu na won kɔ no woba ne nyina bibire na awu agya wo wo bra nipadua no akoma ne nya adwuma enti da wo pese o hwese efi no na se wo nan na esisi fam no na wonan no a esisi fam eno na ma wo akode se wonan muro mu na wode enante fefem sana nyame ye ti abo so wode ti abo so ti massage wonan na se nti healing kwan nyame fa so ma nipa ka yebedi ye ayare ni yenya ina nipa so mperesa nti se wahwa ye nuano mo a energy sports otu mirika ne won mo ebo ball then na obruni asa akoye mpaboa de abehye wonan na biribi atwam ne de no obobo na wonan da san krofo no wa hoden kese pa wodi tu mirika bobo ni so tias enti ye namro mu nyame ye ne se e wa adusua mu no so ye ne such a way se ye nan no nkam ye namro mu enante fam na ye sebo no so o se ye sebo no so nyame de nipadua na kwa ne de ye sebo no so ye sebo no sa wahwa Yankopon bo nipa ye ko ye chi e wo Bible no a wode ama ye se yesu efi ye mo frase no onyame adwuma a wode hye nipa nsa ye bibia se kuya na wode hye nipa nsa na kuya se wahwa ye nananom ne ye papa no binum a wo hye kuya se nanka broni nya ma ye na dua kakraka si lefu mu a obebu dua na hwehwe mu a agiso de akuma na akuma no emra okita mu no dubu dua ne nyina de massage ne nsani nsani mu ye dendende eno na ba ne sa no a wa hodin kese party ade ba chire dua na okagu fam ne nyina osanya hodin san bokoye esa de this omo de sikan do ye fu na esan massage ye nsani ma ye hele dina ekuafo no se ye want to yen a yete offices na wa modin bebire sen papa wona ho odin fam no ana mkai so mokwa fo so ka no mba ba no yi ne mba wa budi ka hye ne ne ma so o kita ne koma bi adusua nyina wo de besua ne nyina ho hye mbabwa na adwin mu no kire ne se wo hye mbabwa na betutu ne na me pa cho na che se mu cheche mu ade ba no Acupressure no ayaresa no mu de fa mu nsa ye nsam ye ne ye nsa ne ye ne mu pe ne ye de sa yare wo bra ye ma waduro o se ye nananom ne abodamfo no ne ye nananom ma meka se wo tu kwan wono kwa wono waduro bia wo eye nantie no wonan ne a wo de nantie ne ene wonsa no ene sa wo yare nti na wo ba ye wa ye sua nti no ye be miemia wonsa no wonan na ba na sa no wa yare sa na da didie mu nso so se edidie ne no na ekofa yare brain ya mo tete no mo do mo na gu fam na mo ta yare wo mo ye kuya wo kita kotokuro kita branta wo do ututu ni nyina wo se massage ye nsa ye na se mi yi anu pra to nchen ho se wo fa carpentry wo fa masonry sam engrofon wo se carpentry akokora ne ho dindindin wo de otumi kita bia enam se okita na de na odi twadia so no na fe wo twere no ma na hodin pa anti se akokora bi o ye carpentry ni su nsem untumi nyo sa ade na odi ye adwuma
ɛno na ɛsa ne yareɛ massage ne nsɛm nti na ɔsɛ na yɛnsɛm wo sɛ yɛ nam no yɛadwene hyɛ hɔ akoma no wɔ hɔ na yɛnsɛm so deɛ ɛno nso saa biribiara bi wɔ ɔyɛ bi sie wɔ yɛn nsɛm ɔyɛ bi sie wɔ yɛn nam nti sɛ wahwɛ a papa bi na ɔno deɛ sɛbesɛbe n'adwuma a ɔyɛ ne sɛ nkurɔfoɔ twɛ ɔbaa na ɔwɔ papa no a ɔwɔ twɛ ɔbaa no mahu sɛ wobɛkɔ no na aduane adesɛn kɛseɛ paa okita wɔma saa wɔma no a okitaeɛ ɛso koraa sen ɔno ankasa mu no ogyina ho wosɔ mu a ɔkɔ n'akyi na ɔde abɛsim taa wosɔ ne nsɛm a ne nsɛm yɛ werewere bawee paa bɛtakoa no nso no wohwɛ a ɔwɔ ahoɔden papapapapa na wɔden nti the more no a ɔwɔ fufuo no nyinaa na ɛma sade ne nsa no mu nti tam biara no ne ho yɛ dendenden saa wode di afurisa no wɔ nipadua no ɛma sade n'ani naso n'akoma nti no tam biara no ɔwɔ ahoɔden woyi ɔno firi mu a wobɛkɔ sɛbesɛbe yɛnnuanom a ɛwɔ medwa so sɛkɛgye tia yɛwɔ kumase nti meka kumase asɛm wɔn wɔ dwa kɛseɛ a buburehyɛn no nasefoɔ no saa dwa kɛseɛ no sɛ wahwɛ a wobɛhu sɛ yɛ papa no binom wɔn adwuma a wɔyɛ a na sɛ wɔsoa no soa yɛka nneɛma a bibi te sɛ ebi aburo bɔtɔ gyeene bɔtɔ no wɔn mo pagya saa nkurɔfoɔ no nyɛ mmeranteɛ wobɛkɔ no kwakorafoɔ bi paa wohwɛ akɔkora na bɔdwe sɛ fitaa nso aburo no bɔtɔ mmienu wode gu ne pɔn ho a ɔbɛsoa de akɔ akɔguɔ ɛyɛ kaa ma wobɛyi no nyinaa aguɔ ne sɛnti a wɔwɔ saa ahoɔden soronko na da biara wɔ adwuma no ne sɛ ɔbɛsoa no soa no a ne mpaboa no ɛhyɛ no no deɛ ɛma mu bi ɔworɔ no nyinaa to gu nti ɔde ne nan ɛne mmɔrɔmu no na ɛboro fam na ɔde asoa ne saa nnosoa kɛseɛ no ɔde bɛkɔ bɛba no ne kɔn ɛnkyea da n'akyi dompe no ɛntutu no adeɛ bɛkye no wɔ san nya ahoɔden foforɔ na ɔsan de kɔ ɛno ɛna ɛma saa nkurɔfoɔ no nso wɔn ahoɔden no tumi si pisi ta wɔbrɛ na wɔn koraa no wɔ nim ɛnɛ dɔk deɛ ɔkɛ ne sɛ yɛnyi mpaboa mu ne so yɛfrɛ nan sɛ ɔn sɛ yɛn ankasa no yɛpira yɛn ho kyerɛ sɛ bi a obi wɔ ha baabi ɔte no na wɔde tiles yi tete no nso na nyɛ saa nɛteɛ aboɔ no na yɛwɔ yɛn nuanom aborɔfo no titiri ebiri biara no wɔn deɛ wɔyɛ nnuruma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ ano ti no ebiri biara no na wɔpɛ sɛ yɛde yɛn titam biara wɔfa kwan so a yare ebɛdi yɛn nya de atɔ nnuro dodo akɔ yɛn nipadua mu na yɛpira mbɔ ne sɛ nti no tete no a yɛbɛhu yi no na nka efi a yɛwɔ mu koraa no yɛmfa tiles biara mfɛ nanso nnɛ nimdeɛ ntra so nti no baabi a yɛte nyinaa yɛaso yɛ baabi a yɛnenam nyinaa yɛatae hɔ nyinaa nti nsuo kora kɛkɛkora gu hɔ na ɔnan fa so kakra bi a wotiri agye yɛ wɔte kɔ bɛpae ayɛ no nso yɛbɛma wawu so ɛso nka yɛnya nyɛ saa deɛ no nyinaa wonam na sɛ wopɔri koraa no a wotumi sɛ gyina wo nan so nso yɛnnɛ no yɛayɛ saa nneɛma no nyinaa ɛno na di yɛnya wɔ berɛ a tete mmerɛ mu no na saa deɛ no nti dɛ ɔbɛkɔ sɛ kyerɛ sɛ yɛsi fie a abɔnten no ɛbɛyɛ mfesimenti ne yɛntaa yɛma aboɔ no na ɛmu hɔ sesesei na meka sɛ mpanyimfoɔ sɛ adeɛ ɛfɛ biara no ɛkum kwasea sɛbe sɛ wote ase adeɛ ɛfɛ biara ne adeɛ ɛfɛ biara no sɛbe kwasea na ɛkum na mpɛn pii no wɔn mu ati nkuraase no na nsɛn na nneɛma bi nti na ɛma nkurasefoɔ no wu gyaeɛ na yɛbɛtena kurom yɛ adwuma kɛse a yɛn mu dodoɔ no ana hypertension ɛde yɛn nkɔ wu stroke ɛkyi yɛ nso nkuraase yɛ sikyire yadeɛ yɛn nuanom a ɛte nkuraase nkuru ketewa mu no saa yareɛ no na nka ɛni wɔnya saa ɛsiane sɛ the more no a yɛdidi ne yɛnom no nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛbɛtena kuro kɛseɛ mu a yɛsusu sɛ ɛho nhia sɛ yɛbɛdi na mmom no oburoni ayɛ no ɛno ne yɛ aduane yɛsɛ yɛnom nkonkomu nneɛma yɛsɛ yɛdi aborɔfo aduane ɛsiane sɛ yɛakɔ sukuu kakra nti yɛn ani abi ɛno na ɛdi yɛnya ayaresabea no hospital no wɔn asiesie nso sra yareɛ dɔɔso no wɔnya nsi nwieɛ nti ɛno yɛ asɛm kɛseɛ abusua ɛyɛ mpanyɛ ahyia so ni yɛhwɛ tete sɛ na Acupressure wɔ nso ne yɛ nim na yɛna ne yɛ homra na afei yɛmmisa doctor sɛ yɛfiri yɛkuro
ketewa me bokura kese wa bi se ye adwuma ye bobrenti miani bi wo ha oh ya twam na say to say ye pizza ne fried rice ne anadwo na bi bi aduane bi wo sa na ye da ne ho basisia Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wonsa no ne wona ya no na yade bia eha won wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eye wo ya stroke eha won no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam Acupressure quite so best sound ya dear. I was ya my mom for the view. After you miss a doctor said you are living and I go see D. I JD. Doctor, you are the view was a young baby pedria. I was see the JD. Self for dear mammy, pizza mammy, fried rice mammy. And pay for say, and you painting beyond a yobi. So where did the Apo Nipadium go on and say, and through night meant in 1 minute. So, near Tennessee, a Biani Ayedi. Answer no, Utufo Yankupum Bonipa. O man on near Ebe Yeni Padiano. And Sana obey any panty or so, but the name and son of Bonipa. So, yes, indeed, there will be a rare. Let's say a swordintin and money padaya. Because of the be a chair. Ah, and also to me catch any pie tea and share and say. So we are one fan choir, Sabia, no be a woman in the Amoa. Now the Potana baby say, we are a conscience in Paiwa, and co. Then woman, as a so called be our own India. Ah, and also the Indian fast our home, and the Rebel one say, wash it, and near my dear we enemy. A cabby be never trained with you are. Near a cannon near Baba Tray in Anase. Ye nipedia. Ye will nipedia, I. Said, yeah, I drink a knee, a winning, a say, a command, ye liver, ye harawa, ye bread, ye funankasa, so. Any do pay wo ye nipedia, sabe, ye may crown, ye bema. A dear bia, ye friend anatomy, and I said, Nipedia, why Diana, Ubruni, Atichimwa to Trinity. Ah, I wo ye nipedia. So we be area, nay, sign Pediana, why be, and I are reading ya. Say, be our Bema will no about no fool, but was so be in your cancer. There's a washer, and Ponchini, and then Pia, we maintain that say you couldn't be a. Yes, and was a silent tree, the Mabby will be our own, no fool, Yariabe. And you understand it there. Oh, David, say, it's a sir, and he above the rule. Radio ni TV so ama ye say and then papa ya na ntwi okwa didi baya wokum na cancer wo no fu oh say veterinary for anything wo wokum sa amwa na aya mpampi ni wo hwehwe e na say sebe ye nuanu mu a ye enwan e wo fie ene mponchi wo fie ne nkokọ e wo fie no sebe emwa na wo nkita no fu say wukuma foa no na say uhwa na ho na wutwitwa na say sebe wohwe say no fo no aye dendenden ana bibi sonku bi aba ni nufu no mu a yi say wo pra kombedo say wo de baye ndiane yedi nti sa moa na nyare sa so atias but oda say ni bayare the senti obayare ne say otumfo nyankopon aye aduaba ana aduane ayedi waye bia ne seso e wo ni padua mu say Dipo ni pedua na emo ni pedua na kwae no ba na enyi yare emfiri ni pedua na kwae no ena
India Yenintino. Ama sa ne sunsuaso no. Ama adi ya ekuye. Na de yare abreye. Na eno na yenuanom no bi no nso a wo frafre no e pharmacist no. Wono ma hunu sa. Enti ya fa nnuaba ni bi. Se wonni bi na se nipa bia na kwae no baabi etochima nya ye ne se eduro na ya ye ye friend food supplement. Senka wudi na eboa wo nipa bia wa ni. Nti o hawa ba wasi wi e food supplement e biaba na se biane eboa biane kakra na wadi no sa nipa bia nya biane duro na sa hwehwe no na se biaba wo konso ye die no e ba koto supplement se biaba no ye nim nti no okay enye wa adwene se ko na kodi on obi tumi ka se me de membe wo yon ko bo so die aduaba bi Debi yenye yanya amma se ye penti na yedi ana se ye penti na mi yedi nyame anye ne sa demom oye se yenni na emwa ye ni pedua akwaya na ewu na ema ne nya ho ne nso eno nti ni sa wona me be ya adwena Ghana ha de 1983 oman no ne asase no ayeti mu wo Ghana ha ehye na ne ade bia eye aduaba bia ye dua bia nkora no ehye na ne a wo mu ade bia ye tun eye green aba mo wo hu bi da asase no ye pradadada da ho ahwe ni nanso no otumfo nyankopon hu ni se sa nuaba ne nyina ni ngura eno na sese ebo ni pama ni betu tena senti nsuo toye no osan ma na se nya na sa fe nko be mana yira e kwa e betu nanso no ni nyina san fe because of se we nya sa ne ama na nko ni pedua mu a ebedi ni pedua ni nya na ebe ma ni pedua wo kwa be firi wo nsa na ye ba mu a se washa eduaba egu ye ni mi na ho frɛ ba ho kube abrobe ba ho abrodwuma yes ba ho ahwedie apo na abrofokatie aburu kodu okay ahwedie ni nyina sa ne ama nyina wo emu kakra bi na me abekere wo ye pesa ahwefo hwi de wo nyina na se so to say we no ebia wo ni pedua no de ne se ye mu adwuma papa okay ye sha se mfi bo frɛ so brofred ye firi wa na kese akɔhye mfimfiri okay mate nti ma me hya se mfiri etire na kasa na esi ho mate yini pedua no otumfo nyankopɔn waye ade ye frɛ ne se kubi se wo hwa kubi no ho oye ma etire nti se obi pra person didi watam kakra wase utiti se de kubi wankasa utiti se brofred wase utiti se kubi na ye wo de bi no de se de ni bidie so who said ba kubi say friend mine kubi okay bi o say it had to be atam ti se ba kubi yes who said kubi no wo hwe ni pedua na etire na esi ye etire no so no etire no ye etire se wahwa ye wrewre ye memma ni titiru se ye wrewre etire no hu nyina na se enwini firi ho a who said ti se we so aya enwi kata so eno ne green one who say green one aya na nwura wo na mo ye wrewre hu nyina se ya se na ti se sakula je se etire no na wahwa etire no so ye ni nkosua na ye de hwa ade o se ewo etire no mu o se ya nu yi kra ye dididi ehye etire no mu enti wo hwe kube no a o se wa ye animiru a afa check camera no waye animiru no waya no wo enti ye miensa wo nani na aye tesa ade miensa na wo ese wani nkosua no sa aboa bi ani nkosua ne na no watias etire no na otumfo nyankopon ye ade wi se obe wi se ika yenwe ne eno munsuo na emwa adwene no na ma adwene ni hu nyansa nkwadi enti kube no ye wo ba ko bi wo ho no ma eye mrebre peche no se peche no pay mu a na wo hwe na duane ne horохоро no a se wo de ko anatomy no mu a adwene ni ho no wa adwene ni mu ene kube ni ese amene no ade kube no ese sana utunso na peche sana adwene ne kire enti se udi amono ni bia
na ko nipadua mu e ma adwene no hu nyansa e ma etire no kra e mu hihyew na adwene no ene na baabi na se nyansa mbemu a e ma no nyansa onum kube mu no nsuo na wudi na aduane peche ni bia da wa